wiase ɔkyerɛ dɛ skuul woba a hɔn a wotum wogyina nhyehyɛɛ no do. Ntsi akyerɛkyerɛfo dze, aban no dze aba abɔtoa dɛ ndɛ na hɔn a pii wotum wɔrepɔw tsen dze, wɔbɔ mbɔdzen wodzi ɔyɛ nhyehyɛɛ biara do ama ɔbɔboa ma nhyehyɛɛ no annsɛɛ hɛn a etum ewie pɛr. Yo, Kamoe ntsi yɛbɛda wo ase. Bɔ mbɔden ara kɔ do dzi ekyir na mber pa mu no yɛasan ehyia na yɛatwetwe wo nkɔmbɔ. Yɛda ase beberee. Maa so meda ase pii. Ebusuafo hɛn nkɛtse bɛka Umair bin Abdallah ɔno na ɛtse no nka fi ɔyɛ Aggrey Memorial Zion Senior High School ɛhɔ na sesei ogyina yi na dɛ mbrɛ ɔbɔ no tɔfɔ no kyerɛ dɛ ehwɛ Oguasec Tech no mu mba ahyɛase Adesada College ɔbɔ aprɔw na ɔkyerɛ dɛ hɔn dze ɔyɛ dɛ gyama hɔn nhyehyɛɛ no ɔnnhyɛ da rinndzi mu Ntsi mboframba no nnhyɛ da mmbae. Holy Child no so dɛ ma ɔreka no, kwan no da mu dze ma hɔn ma hɔn so worowura mu nkorkor ebien, kor ebien. Na yɛwɔ nyisom dɛ dapɛn yi a yɛwura mu yi ara yi, ɔkyena na woebue yi dze, na ɔkyerɛ dɛ dapɛn yi so ma ɔtse biara no, sukuufo no bobue na wɔahyɛ hɔn adzesua ase. Na ɔno na Coastal Television dɔnkor kasaabɔ yi atoto aserɛ awofo nye abaatan no dɛ, ber yi ɔyɛ ber a ɔwɔ dɛ ehwɛ w'ekyir. Nyew, sɛ wo Buronya no nndzi yi, sɛ ɔyɛ bebeebe pii a, ahokyer bɛba wɔ ɔyɛ ber a abofra yi obue skuul yi. Ntsi sɛ esusui edzi Buronya no a, ɛɛ, ebususu so ebue mboframba no kwan na wɔakɔ ɔyɛ nsɔwdo skuul no, wɔakɔ akɔtseɛ do. Ntsi ebusuafo yebegyina ɔyɛ nsɛm yi do na yɛdze ɔyɛ dɔnkor kaseɛbɔ wɔ Coastal Television no yɛdze aba ewiei. Aseda papa bi wɔ hɔ a yɛdze no mu aseda no yɛdze bɛma ɔyɛ Desert Gift Shop, ɔse tɔ adze na kyɛ adze, King of the Universe, ɔdze wɔyɛ King Corn wɔ building materials mu, dɛmara na NPA, National Petroleum Authority, ɔse use o use use gas. Edwumakuw ebiasa yi hɔn adawurma na wosusuo m'asen ma medze dɔnkor kɛsɛɛbɔ medze bra hom. Anka bɛn na okyinkyim efi ne nyina na ɔhwɛ me ndzɛmba ɔtotɔ n'akwan mu. Aseda no bi so ɔnkɔ mma hɛn. Awo ennya ber na adagyer hwɛe yi dze, aseda soronko no ɔkɔ ma wo paa. Ebɛfrɛ me Ketsekeeku, Asɔrba Kofi Esuman. Momombɔ na hwɛ a, Ahenwa Abrɛw Enyiado Ɔber ka ho, Onyinda no so, yɛwɔ no ɔkyena.